Edias. Metia say Bonnie ase mitiri mu no. Bonnie ase mitiri. Bonnie nko na wo mitiri. Bonnie ase mitiri. Edin tina Bonnie ase mitiri. Meka kura wonte ase o. Meka wonte ase. Brian, enye easy. Minyani pa mekum. Minyani pa mekum ni pa se. Wenye ni pa obekum ni pa. Edienti ina obekum ni pa. Asempa maame ne dia to me so pa. Ade a wonye na obi dia to so. Bibi edi mi ko wie ye no. Like me te say enye esenkenye nyame ne ba ma. Hwe. Aminka asem mi nkyerɛ wo. Asem bi si enkofo mi no ntem na no mo ye namfo. Na baako kwaje obaako ankre kube na okodua. Na yenyina nim sese kube wudua na wa fa ankra nhyɛ ho a mmoa bewe. Good. Chukwaje ankre be insia ene dudua kube no. Na odua kube no mu na BBC ma wotu kwan. Na bebi okoye no asem ya chepa. Bebi okoye no bibi nti wantimi amane chi. Blapa. Obi ayem bibi na meka asem akyerewa o asem wo ya ka chi me de na be. Jaika na minti. Obi ti. Ya botiti na beboa. Na bibi nti otu kwan no wa ama. Okodi mfie sia. Na obae na kube na wodua no ayekese na ankre no aka kube na se. So betimi eyi ankre na gise otwa ankre no. Ansan we ankre no. Obedu ya asoso na ne nyonko brabo oje ne ankre no. Eyire ne se wo oje ne ankre. Ena opa na cho sisi ankre na koka kube na se. Nti osere na okope ankre foforo ma no se onkompa ankre foforo bia. Ankre na wodidu akube na no ano pe ya ono ane de. Listen. Nechese manson astate beba no. Ono opa na choko hu panifo se mo ne nkasa me yonko brebo no. Ne kura meje ne ankre nye bo apayo se me koye ya makodi mfie nsia bibi na si. Nti mesre na me to ankre fofo se da bida. Openi ankre na. Yesi hu nkonwa. Openi ankre na. Na wo se ye twa kube no a anyini no nye yi ne ankre de ma no. Nti ma ye twa kube no. Na ye twa kube no, ne kube ne ne de ne busua edi hu ya se ka wo yonko onhu mobompo wa hu mobo ono ma wo twa kube edi egu ne yi ankre de ma no. Ono kura de ko so ankre no obo hu no de wa ma ne nkono wo se wonye. Ana ni trimu ade papa. Ebi ni wodi so wo pebone de edi maame no. Maame nka senwie ni enwe se ne trimu ode ana se wonsoso trimu ode. Na weina infie bebre abesen wo amumi enuku kube ni ankora won no mawuko sisi amanso aba beto sa ebusua wei ani ebusua wei nti enam sa asem nti no ebusua wei nko wale ebusua wei na wei so nko wale adane manso nti wo monka asempa si Ghana na manse me kura na meni wo eye tete abakwasem na tie afe omuna nankanso omu aba bedru baabi ena nie otwa ne kubegu ye no yama ne nana sika se onkoto aduane na okwakoto aduane na die ankore ne ye ne die ne busua no nso na nankanso ani bi ekohia die etwa ne kubegu ye ne nankanso anfo ne bi sika ode kwakoto oje ya no amini sika no ene so bewu go bewu na wo dwene eno ko ka kire omo soso di hia se busua na ye ne omo nka no mo ye se
me goto meduane no omo na ba kwa gye misika amene na beye manso na gidigidi eni a omo de omo ho aba eni asemasi na gidigidi kopia yimfie ekopia yimfie no ena sabusua na omo de hye koto ade a anase kubewura no abusua no ono ne ame no musika no omo susu omo dwo musika efri de ankora wura no abusuafo no yebeka beka no omo obi yi sika bi dia omo so mo pesika bi omo pesika na akora na mene na ene se we de atika yebeka beka chinchina akora ni sika na wa mene na even ye bo sika ho e dia mo omo so munya na akora no eni ma akora na duro se sabi nko onfi ana onkwaja nan na sika ni metom no munyi kura no ama ti yebeka kosia ne se ni yenkuma akora ni yempa ni yem na se nkran de omo nim ho hwe nkran no omo nim asem no bibia nti we de sa manso a wo betwe ne wo hye manso a wo twe ne no ena di kyena asem beba se wo hyase na wo antwaso a eno ena di ekyire asem beba na busua ani busua bi nkan ne no ebia na omo nananom na ko santo kwano batenne ada kutwa ato se busuafo ne ntem na se yetetede dia ene dia wo start ne no twaso woni maame ne ntokwa no twaso na ne obedua ne ne no e de tetede beba so wo pebone de di maame ne sase maame na yo obone ande na se oye wo no so yetua ne ka ene ochina wonso so wona nan bisu bu kwa koye maame ne soso de hye bibibi ene soso e de asem bebre enti hweniye na ye hyase se ya aise eja enso ebeti woni na so bum na ntokwankofo bi ko ne nano eno enenne ebi mawu omo start na yetu omo fuse wo munyan no mo anyan enne ebi eja hokko manso ebi mo twen ya asase ketu ebi manso ebi mo twen sika ketu manso ebi no mo twen ya aduane ho manso ebi no mo twen ya awade ho enne bisa di akọwie bi no manso nye japade a yedi anasa sabi japade e petufia na aduane a yedi o sha asese ya edepa nesu na wie ya asem afedie na wo se pai akora ne yam ni egiska no ana wedi yesere mo ntwaso ono mo se ye ntwaso sensa wo nana estate ya wenwu ye nana mobo omo otwa ne kubegu ye no saa so ne yeso ye fa so na papa bi ne tu ne nansi asem no so sere wo mo ye twa mo kubegu ye nwu ne nti ye omo ya kubeni nti ya omo ntwaso ye be mo ekakase eburu be nan na ye dua kubeni bi ade ama omo se de omo nana kube omo twagu ye ni ahwa ma kubeni fife na mum sika no mom nkuma akora na bi akora no mu su be kum ne nne no o kina no obey o mampani bi kina ana obey ni petitiri bi kina but manso nti omo kuma akora na enwie yi ntuo ye ma omo kubeni bi sha na ma omo asase aso omo bo to wo mo yem enti sanko omo kum abofra na eyem ankore wura na de hie edu ba bi na wo ya de ne kasi jamaninka wose papa na ntimi amfa ankore na anchene nenka ne nana ebewu ye ti den asemui obeto aso se obe maame ne boni ana so de beche ya so bende me de beche no eni jamaninka to fache na odi cha onfa hwinche na so twa techire ma wi a onwe nambia na me sopa e wo se wo techire ma na ne wo wi na wo fi se wonya nam o wi no wa wi ya obija kuratu wa wono hwini ye menya asema o kan pa de anka me fancho eni na wa so a wotie jamane kawate de obidi ayewo odi akira bekum nipa ana abesa ya de na o say wi a bisa say o so onye obi boni ana bye bye